Ezra Tibako. Na Persia hene Kores afia edikai mu no se Awurade asɛm a efiri Yeremia anumu no beba mu nti Awurade kanyan Persia hene Kores honhom na ɔma wɔpae no na henie nyinaa mu na wɔtwerɛ nso sɛ Persia hene Kores sienie asase so ahenie nyinaa na Awurade ɔsoro Nyankopɔn de ahyɛ me nsa na ɔno ara ahyɛ me sɛ minsi efie me ma no Yerusalem a ɛwɔ Yuda Mumai muni biara a ɔwɔ mu ha no ne Nyankopɔn ni n'akyi na ɔmforo nkɔ Yerusalem a ɛwɔ Yuda na ɔnkosi Awurade Israel Nyankopɔn fie no ɔno ne Onyankopɔn a ɔwɔ Yerusalem na obiara a waka baabiara a wakɔyɛ hɔhɔhoɔ no ma ɛhɔfoɔ mfa dwetɛ ne sika ne afidie ne mmoa ene ayemiade a wɔde bɛma Nyankopɔn fie a ɛwɔ Yerusalem no nya no kwan ena Yuda ne Benjamin agyanom atitire ne asɔfo ne Lewifo wɔn a Onyankopɔn akanyan wɔn honhom nyinaa sɔre sɛ wɔreforo akosi Awurade fie a ɛwɔ Yerusalem no wɔn a na wɔtete wɔn ho hyia nyinaa de dwetɛ nwiniɛ sika ne afidie ne mmoa abɔdeneɛ hyɛ wɔn abasam dem ɛsono ayamyi ade no nyinaa na ɔhene Kores yi Awurade fie nneɔma a Nebukadnezar kɔfa firi Yerusalem de ba besie ne nyame fie no ɛnonom na Persia hene Kores yi hyɛ ɔsanani Mitredat nsa na ɔkan de ma Yuda bapɔmma Sesbasa na nededuo nie sika nyowa aduasa dwetɛ nyowa apem nsekan aduonu nkron sika nkuruwa aduasa dwetɛ nkuruwa a edi hɔ 490 nyinni a ɛkeka ho apem sika ne dwetɛ nneɔma no nyinaa yɛ mpemnum ne 400 ɛnonom nyinaa na Sesbasa ne wɔn a otuu wɔn kɔɔyɛ a ɔde wɔn firi Babel sane ba Yerusalem no de baeɛ